so be journey Amampanyi ewo presidential days in so. Anopenyi na mehu Amamfo gu so a omo kwohwe nana ani achi ene na di nkre twato breben na saa santen a ekọ ni nyina ebetwa ne bia se bia mpanimfo abenti afedie Amamfo temamufo ahoho mo mfansi wo. Yo emo efri dumie no na ya stop bibia. Ebi se yewura wote kokọ so menim se achekura no bia donko ene fa ekobo domie no na yewura wapie ewo mampo ha sei. Nti one ne last person a obekwa akohwe body na kwaye na Amammer3 bia se wo yedi gya ne nua ne kwaye Ghana mampanyi ba ono so obekwa akohwe mpanyimfo ni nyina ba ye be direct on the protocol no omu nyina bekwa akohwe body no okwa protocol obekwa akohwe body ne first ansa na waba beche abusuafo nyina acha da na hema ono so wote yipa so mpanyimfo yetwa ne ho achia ba beche mpanyimfo ni nyina ansa na omo ba betena se. That's the protocol on the ground now. Ya come here several times. It's like setup here, menshia setup. Menshia setup no. So you were transe a mpanyimfo abo ne ho dom no eno na hu no ano. Na say otumfo ba wadane kurura prekope a odi ne hene eye ne hihye ne bibia wa had de o menshia no. Asante Mamponghene de ba bia okobi obo ne sesen wo ho. Asante Mamponghene nse kosua. Ono ane dia. Enti onya pia nanim onya mpe ba bi obepie no a. Ba bia otimi trase. Mabe obetra so no menshia no ano no. Sanete. Menim se ahwase no na moto nsa frɛ temamufo Amamfo wo benche yenum ne ade nyina so omomra ene de mu invite ubia kana nanom ho. Oh, enu ahemfo bi free different regions by latahene yehu no wa ha na sesreku iwose oye yadamfo yenua panya yebu no ayi nkramfo ahemfo no bebre ba dodo wahene ene ayi your friend say akwamu hene sani delegation ahemfo bebre ba ye omo nyina ba nura because ene yewura ba na ene yewura da na Asante Mamponghene wo ba betre na tabu mu no ntino sa ahemfo no nyina ba nura be sresre kwam kọ a ene no omo ntimi mfa omo de no emeka ho ne efse yewura tenase a yedi kan hwe na manhenefo ne na brempo no first ansa na wohene bi afri ba bi ba ono so yadwene ne ho ansa tinu asa mpanyimfo ahemfo nyina abedi omo hene nura members of National House no omo nyina so wa ha omo president no a woda paka mu nti se yewura wa ha obi ntimi na paka mu ne to omo nyina bedi omo hene nura omo bedi ko enne de yewura da na paka mu na obeye na Amammer3 atenase sa Asante yene Asante Mamponghene de ehye ne yam Yede nkomo ni besi na ebrebe ne beka se yebehwie bibia ene. Okay, se yewura wie na okoye na Amammer3 ne wie a anwumre opagya no mu a ahemfo a yene da se be osebo nsusum Asante Mamponghene obi a wo so afena mu so a kire da se bia bre a no efiri no wotwe ko ye nyina be kwakọ satellite tintintintin na yakosua ya kire da se bre wote ase ne yesu a kire no Asante Amammer3 no na se wo hene fra ne ntematintimu a na ahemfo wo mu so a kire no na wote ase no mu be sa so a kire no abra ye de ne ko ase yeso ye kose no kura Ese mo se anwumre mu obi ampie. Oh obetimi apie so unsuro dia Ese upia bi betimi ase. Bibi ansi bade ehu eye Asante kasa yeka se ye kose no tunsum bi di akire. That is our belief. Ntu susuma no nyede na ene mu pompu ni mpo ebeyire. Wan ebe na susuma se na meka no. Ye ntimi nya kwanya se ye betimi apie se susuma no nyede a. Oh obi a wokwa se opie. Obi a wokwa se opie, obi enkoye obi a bibia, obi nkokun obi enkotwa obi ti dabi. Tete na na ye sa ne ma nne de. Ye wura breso anase sabre no sa de ma ni obi mu. Ani ye was a believe no ehu no we ye mu se. So man hena ni mu ye du se fruit a. Obata bia aka ne ba hwefie se he tete ne twetwetire. Nti obi an hwefie ba nne de sa de ni ho. Eni ho kra. Na ye mu akoi se opem so tena so obedwam se ase a. Se ne ya ne ka kire Asante man. Eti Asante man se Asante man wura atenase. Na ni abre. Enya ye nyina na obehu ni sei. Nti onya pie se oba na obesie ne de hye ne dia na nim se dani asamato no. Reberase. Eti aye adwura hene Asante Mamponghene papa ni planning committee chairman yom na ehwa toto dotiye ehu bibia na enesi na so na da se sano penso agebre ene atwe ekwo eti yanka arefo se awia no mienu
yɛ life ɛsa de free amani ampɔn ahemfie hanom yɛde bɛkɔ so biara bɛsa abrɛ mu biem no asa hunu ne yɛbɛkɔ so ɛwɔ dɔteɛ ɛyi ase biara ɔpem soɔ ɛtena se His Excellency John Dramani Mahama, His Excellency John Ajekum Kofoɔ, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛna aba mu mpanyinfoɔ adoɔ ɛtena se kimua ne yɛbɛkɔ so biara wɔ Asante Mamponghene amani ampɔn ahemfie hanom no yɛmfa nkame ahwɛfoɔ ɛne ɛtiefoɔ enti nana yɛnyɛ mu fama ɔmahene Kwabena Asante na ɛgya so wɔ ama nti wɔ ama deɛ neɛ yɛwɔ yie ɛwɔ hɔ ɔmahene Kwabena Asante nyame nka ho nanam so nka ho ayɛ yakra